ayefo se mo hwe bia ye dua eye Kofi nana kwaku bonsam Kofi shnai akomadan afrancho ono na afi no wadu dwabo nase a eja ono so ebeyi nkonya kakra wote ponko so patakari ehye no enye asem ketwa ene chehye no abebanya ibumu a enya de ketwa kra nana kwaku bonsam tani aye no eye akomadan afrancho de na se afenso a ne saben ho nti ohene atofom sa na se wo so ono so eba na obeyi nkonya kakra eno na neyi ono so ne boys edi akiri ene yadom on ba ye no so hwe ono so afade na Kofi no snan no na ya tro na edi agumu tade tuntum na edi fifu no edi atro di aguma wonu di ponko no ho sa a chese ono so teso na wode no eba enya semketa wabeda ni dwa no eni ebutu a wo ba ye no edom a etuye na ekodi na tie no na enye dom ketwa no kwasem ni wachire senti a ye friend se kwaku bonsam no berma ne hu yie papa opiese no ba wo se yes ampa bonsam na ebeya enya se na fade na nkasa kra no ebema wakowachi ama wabu hu a enye asem ketwa kra ponko no teso no yede doso ni bi yede abo ponko no ekum a chese enika wohwe na mpaboa na akwese de ye nananom won de kwafuo inu bi ye mfrense wa 19 butu nanso wennie eyesonko enye den etese eno no bi no we no ano no fufuo bi gu ano na ayese ye de entuma bi na de ayenti emre na ase ne eden a ehye nana ne na ase no tade ehye ntrasa no de beka se atwa yi bi de ate atwo a ye nuanom a won moment fido won no mta hye ntade ne pa enu bi na ehye na wahye saa bata kari tuntum no enso aduegu asoro a ye de niema abobobubu mu a eche na ehye no so ya aboa nwoma na ye de aye eche no a so reche na ekata ne hene so eba na beto na no ehonom a ehne so no enye asem keto adachi bia no ejidi se Kofi ebeto ache no na ye ne di nkomo na ya jinchire mu yi pa eche no kura eka bibi echire bibi ne chire bibi a asechire ne se ne ka bibi a asechire ne se eno de ibeja ne de ato ya ne kenjebi ne jidi se wa baidie ese wode ni bechim na wakwa akochia opum so a enye asem keto akra enti Kofi nana kwaku bonsam a wagidin na washeta wiase afa na nyina mamoremfi se BBC kasamfuni no kwatimi tu no maba no mo aba betoto na no Aljazeera won maba hada France 24 aba ofenso aye akmadan francho ho won maba hoda won makọ ne shan na nkasa so abosomfi ho na omo ne no akọtwetwe nkomadi nkoma onye sebe koto konfoketwa ewo ewiase ne Ghana ha no Ayefo said ye meka ye na pepepe ebre na nya awie dua ena na kwaku bonsam tim se owo hunhum se wo hu atade na ehye no no edi ka no no na abeben emum
enso ye hye ne sisia no abebembo chiri a enya se on se hwe se mekan mpaboa na hye no no enya mpaboa ketuo kwabanane ena ejire no na wonu yi mpaboa no de afiri na se emaremfi se amamremu no ntumi fa mpaboa nkochia open so na ko be ka se okomfo enka wose wode hyeko debi asorofo bi don wonne hwan timi fa mpaboa enko open so ni nyina ye buo ene enitie ayede ma ya hemfo wo saa asante emantema afọ kedin kinchi otumfo cha me kwani won ne edi nta ho ya bra kwa mu de ama no se ekwanda onani agye ayobia koma so ade obia ni gisem se anya hwe no dakuru bi enko obetumi de nsa atop nso ne nsem wode won sa to ne nsem no aye soronko san se okutu na nyima kye no ene mi kura mitini akọ mi nu ho se de ekoku mutime duru etinya bomu ase nditiru akwasi den no ne ade no bitimi agina be bisa be se 20 meters ana 10 meters na ejawa bomu ase na nso so benya akwanya na do nsa top nso nsem no eno nso eya akwanya fofora abusia eda menya bi no meni beje pa da menya bi meni beje pa emire bi ena nka men ye duru ho enso menya enu ho sanse suku ana mekọ ye osietutu no na ye ma ya kwanya a ye kwa ahimfia na wo se na nka ye kọ na enso no akwanya no ye se atwam eye me ya papa se na no ne akwanya nka metimi de mensa akoto so ensem kwa ko nsam no wa ma no boza ni so perhwe wa ku so e perhwetu no abeben na fade na mi ankasa mani boko kuso no ye ma se ai kwaku mo nsama pa na fade no kwa ma na dem wa yesoronko ama ne ho ade hiye papa abusiana jese eno no Kofi enya ababa abechiewi ntina yede eno nso yede bisia no midin ni abusia pani owusu adumi aha NYANSAPO TV ye sanen badwemba boboden subscribe na share na like ye mamummo eno hye obia frijenim abayi akaba afega fodo edi amaye no yaka soko hire anyo ko na ba ndenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini won tena fie ema asebia